osukom ene no da. Amen. Yenya de koma cross oragina ho atokotira anu de toso eduosia baako. Ya se chemo mi ese di kan ya de som no ebi.
Juaso Afia Kumiansa Akosi Dunso. Batwentie Radias. Nso yasramo enuanom sɛ Awurade Yesu Kristo pa ne yɛ ano a ɛbɛboa apa ne nkyɛn ho di. Momma ɔnane mu adwene nkyɛn. Na ɔntu mo bɔ honhom anaa asɛm anaa nwoma a se ɛfiri yɛn nkyɛn ho sɛ bia Awurade da no anya adu. Momma obiara naadaa mo biribiara fam ɛfiri sɛ ɛremma gye sɛ ɔwayɛ a ɔbɛwayɛ no aba nsa. Na wɔyɛ onipa a ɔnni mmara no adi. Ɔsɛ yɛ ba no a ɔsɔre yɛ no ɔma ne ho so tie adeɛ ɔfrɛ no Onyankopɔn anaa ɔsom nyinaa ma ɔno ara kɔtena Onyankopɔn asɔredan mu ɛde ne ho kyerɛ sɛ ɔne Onyankopɔn. Wokae sɛ mewɔ mo nkyɛn no mekaa mo deɛ mu anaa ɛtoa so dumiɛnsa akɔsi dunso. Ayɛdeɛ monti sɛ yɛda Onyankopɔn ase daa anuanom a Awurade dɔ mo ɛfiri sɛ Onyankopɔn fitiaseɛ ayi mo kɔ nkwagye mu honhom ahoteɛ ne nokorɛ gyidie mu emu ɛna ɔnam asɛmpa no so frɛ mo aba na moanya yɛn Awurade Yesu Kristo ne mu nyam. Enti afei anuanom Muna pinti na mukra atatesɛm a no ɔgyekye mo werɛ na ɔnhyɛ mo de asɛm ne adwuma pa nyinaa Awurade asɛm.
We are the second customer. Sɛ obi nyewu na Oheneyere na wawo ma
owu ya ne nua no fa ne yere no nware na ɔwɔ mma ne nua no nso anuanom baaso tena ase na deɛ odi kan no ware wɔanya ba na owui na deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no deɛ ɔtɔ so na deɛ ɔtɔ so mmienu deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no ware no na saa ara nso na wɔn baaso nyinaa ware no na wɔanya ma na owui na akyire no ɔbaa no nso wi na afei owusɔre mu no ɔbɛyɛ wɔn ho ho ayere efiri sɛ wɔn baaso no ware no na Yesu bua ase wɔn sɛ wiase ma ware na wɔde wɔn mama awadeɛ na wɔn a ɔbɛbu wɔn sɛ ɛsɛ wɔn nsa bɛka wiase foforɔ no ne ɔsɔre a ɔbɛsɔre afiri awufuo mu no deɛ ɔnware nso wɔmfa wɔn mma awadeɛ nso wɔntumi nwu biem na wɔte sɛ abɔfoɔ na wɔyɛ Nyankopɔn mma sɛ wɔyɛ owunyane mma ntra na sɛ awufuo nyane deɛ Mose nso kyerɛw owura no ho asɛm mu sɛ ɔfrɛɛ Awurade sɛ Abraham ne Isaac Nyankopɔn ne Jacob Nyankopɔn na ɔnyɛ awufuo Nyankopɔn na mmom ateasefoɔ deɛ ɛfiri sɛ wɔn nyinaa te ase ma no Awurade asɛm nyinaa se yɛtoa ɔsoro so na yɛatopetere ano deɛ ɛtɔ so ahasa aduasa baako na yɛde esiesie akoma etie Awurade asɛm yɛto kyekyere mu nan ne nyinaa Ahyɛn bosome a ɛto so du baako emu bosome du atwam du baako mu ɛna ɔde ahyɛ mu yi wei du a na bosome du mmienu na afe no ɛkɔ awieɛ ɛyɛ adom ɛmorosoɔ ɛyɛ adom ɛna ɔde adom yɛn kabi ahyɛm ɛyɛ adom na nse ya eba 31st night wa ha na ɛkasa ɔde so yɛnsa o fayɛkɔ eniba yɛ no so no si yɛ wɔ November ɛyɛ adom bi kɛkɛ adom bi a prayer so na nyame ayɛ adeɛ nyame ayɛ adeɛ nyame ɛsa yie ɔsɛ n'aseɛ ɔsɛ aseda akɛse na nyame yɛ ɛna yɛ na pɛdeɛ ɛnam ne kwan so abusuafoɔ ansa na mɛkɔ so ne di ka mɛka sɛ da mo nyinaa ase ɛsɛ mɛka kakra na meni ha
me wɔ ha so me ni ha na bibi na to so mienu ɛne sɛ abusuafoɔ yɛasɛm pa kyerɛ wo amen abusuafoɔ ɛda ɔse atiasefoɔ Nyankopɔn no the living God, so the God of the living, the God of the living. Because the God of the living, there's a onyamia, oya tiasefo nyame, onyankopon a oya atiasefo nyame. Nti I just said, there come you said you atiasefo, this is what atiasefo a na wo awufo. Nti atiasefo no ayo bi o won kwa na owo mpam okome odasori na odi enna sad kwa na ye atiasefo owo mpam okoba ena de na se so ye owo mpa ana owufo so bi a ontimye bibia na sabe okọ asama na ontiase bi onini fo nti ye tiase ye wo bai ye omu ka miensa baako ebeye atiasefo a otiase no tiase owu e baako so be ewufo a wawu na baako so bu aye oye tiasefo otiase nso wawu otiase wu owu eno ka eno da ya na ye awu ni ye ani anyampa adie na ani na onyale bia na ye kanse onyale bia de oye onyale ma awon to atafo onyale do oye onyale ma awon to atafo nti awon eno nti na David no ẹjọpọ ìmú baako pìlú nù ọsẹ wọ́n yẹ òmìpọ̀ náà wọ́n yí ìyàsásẹ́ ní ìmúpọ̀ ẹni wíyásí ẹ̀dìyẹ mu náà fi tètè ẹ̀kyíríkyírí náà kò sì dá ẹ̀kyíríkyírí ẹ̀yẹ òmìnir ẹ̀ntì pẹ̀lẹ́sì yẹn yẹ wọ wíyásí pẹ̀lẹ́sì máa yẹ ahwìí ní ọ̀sán yẹn mi nà bọ̀ yẹ hwìí ní hɔ kura ẹ̀kọ́ bí sẹ́ pẹ̀lẹ́sì bí ẹ̀yẹ ti mi kàn ọ̀yẹ̀ nyàmú ẹ̀ntì òbí ẹni nkyẹn ẹ̀mú nyàmú ọyọ nyamia ọyẹ daa nyame ọyẹ atiasefo nyako ọyẹ atiasefo nyako ẹmu ọyẹ mu n'ọsẹ ẹyẹ na mo deɛ adana mo hwɛ atiasefo wɔ efuo mu atiasefo mo nam awo ɛyɛ atiasefo yɛso onyame atiasefo yɛso nyamia ɔhu ɛyɛ nyame a ɔka yi si nfiaseɛ ɛkɔbi nfiɛ ɔyɛ ɛsɛ sɛ ɔne nfiaseɛ na ɔde ɛyɛ eti ɔte bɛ hwɛ yɛ ɛtiase. The Christian will do as yet, no can again, it was just with me, deep, no teaching. Hallelujah. And also, I don't hear what I said. Oh, now say, Nakamaki, Nakia drop, yet a war, I can send you some peace in the matter, said, go, let your good captain, not be how not here. I can give the same, that I say. I don't know. So women not be women not be people as we part of the pop. Women get just so then you say be my forces. As you say one for or get the list of the side for protectors. 80 so say you just a meal over the ẹyẹ kẹsọ fún a wọn kọ ní ẹni tí di ló fi bí ọ sase wọn náà wọn náà ní tí di ló fi sẹ ní ẹkọ fún ayẹ bí ní ẹtọmìnà ẹyàmé ẹnà bí wọn tó so ẹyàmé ẹnà kura mi ẹyàmé ẹnà kàmú ẹnà ọgbà mi nípa mi wọn tó ìní so nípa mi wọn ṣe ìní ase nípa mi wọn ẹsẹ ìṣó nípa mi wọn ẹgbà yẹ nípa ní ẹka náà wọn ẹyàmé. Oh, yeah, Christian. We don't want to have a person. We don't want to have a person. Now, so they do. Yeah, people. They want to go. What a go. I said, can't be the nigga now. The whole of it. I hope I know it. What's that kind of thing? Hey, the sanity. I know it. Never ever be said, well, I'm not used to you. This is just you. Yeah, that's hey!
Eusafo and Pastor and Pastor Julia, if I'm published, that's two occasions. Now, the same calendar and
no be and Yamena or Kaya 1983 now come Sabrino Docrono ya body as a lie nipa no body kono na nipa as a lie obotu obi afade de mpamiasa obado yimiasa obi abuinai sanya ya hu a ya de besi jaso no ya nya de obinya hu sesi jaso pe asa na Docrono bebe no na na ya sanso na yesi ya to e wo ba ya kai ya poso nenia eba adofo no yenya kase bibia pie wa ha no bia de meka ko bia ta so kom na egum adofo no sene ahotina ba ene nia ba no anya komu e ya de mu ahotina na aba mre bia ba ya no na ye kom kese pa ena de mu ahotina na rade amana to ye ya tia se ni o mpa ye mu ni se rade na rade for the santo ni manso no yi yentum ni ya kasa bebre no awu ni faso e waya e fra ko si ba bia wo so de politics politics de be nyira sa nanka ndc for no e wa banso a nka bi before so be ye sa na ko so be ye na sa na ndc for so ka ye wo abusafo o menkan ye hu se ye wonyame ni enyi politics ye wonyame ayeso no there are some politics never woman amra abu ya dem mrada na policy mun hwede anada mu ngasa tibia no na se faso bia ni so na emmo onyame kai ho no aye na bra na sadukifo no eba yesu chen na samuel ye was sadukifo your father say wo mo nyi asabofo ni say abofo ni ho and almost said, who saw the any hope? And he all yesu nche fata yesu say, so no me mpa na so bowu ama asagama yampa awu ani o say wo so wo si o so de o dia e be so nyi sa asebe be de ba to ani ya no maye ni ehu se wo so de o pampa bible ye torah no ai kutam na radi eni torah no njo ba ba de yesu no wa dwene Mose kache Torah no say e Bible no say so bi ware na se nipa no ne yire no awo na be ma no bua ye ma ni nua be ma ni nua enware oba no no awa no awu a ne abakan obabo no no ye fa ni nua na wawu no edi ema no na ba ye dia kan no na se e ba so na awu a ni bi obedi ade no ono no enware ana isa for no ayesa sadiki for me say yesu say so wo so de o hode a kire ye mema nso we ware no ana wa no wuye ana ne we so ko ware no ana ro nso ana na ahu no wuye na do so ware no sa akwasi mema nso no nyina so o no ba no am so wo se o so de o hode a kire ye ni hu se o so de mu no pai na ba ware sa oba no yesu ka che nse adwe harfo ma dwemu ya ha ya se dada mo no nti na wiase de ka kra bi ba na kusu na ma dwe na mo no ma dwemu ya ha de ka che nse oso ahini no die ya ma wa de wu awade ma ho pra awade ya sase so amu ware amu ma o ka sase so na se nipa kuya dia wo no kra ene kopera de enche na sa bre no owuso de bre mu de wo nyina ba se asabofo na obi nyam ya yita hallelujah oba se asabofo wo mare na wonye bibia wi nyankopon aye adofo no enti yemma ye ne susu nyi biase bia ma ho biase ho nanka nye biase chiachire ni biase bia ma asadiki fuiwa komo ti yesu asentam wo mu se
sɛ wofi wiase na wuya wontɔ sɛ nipa tibia mu na mɔkɔ no ho wokra ne kɔnya bi nkyɛn nanso ɛsɛ sɛ wiase ne ma yɛ ɔdati ɛsɛ ɔdi nipa de nipa wuya na asa jiwani nyankopɔn ɔyɛ isa mɔsɛ tuka kyerɛ wo sɛ ɔyɛ isa nyankopɔn ɔyɛ yakob nyankopɔn nti ɔyɛ nyankopɔn bia na wo sɛ ne yɛ nti ɔde bɛwo sɛ onyame a ɛde ada ɔnsesa na ne so ɛnte ɔyɛ tete Paulo hyɛ ni na so Oheneyere Akyamaa Awurade ɛfrɛ ne nyinaa bae ɛpa mama brabea ɛnɛm bebree dodo na wɔ ha nsi ɛba na ase aso abusuafoɔ ne nyame yɛ na yɛ na pɛdeɛ na mekwa nso yɛ maame ɛkyerɛ so don so nyame na meka baabi sɛ ɛnyɛdi ho yɛ a ɛyɛ paa wo a yɛnyɛdi yɛ nyansɛm yɛnyɛdi nyansɛm a ɛyɛ ɛnyɛ nkwasɛ ne ɛdɛn ɛne yɛka na mmom yɛ no wo a sɛ titi ayokofoɔ no ɛsɛ ɔmo ani ɛdɛn yɛde nyansɛm na yɛ nyansɛm a nka meka saa nsɛ maame n'ani ade na ade nyinaa akyi no ɔsom nyankopɔn ɛno a ne somubuo ase ha no mankabiri foɔ ɛwɔ ha otuo sineboafoɔ ɛwɔ ha ɛyɛ fɛ sɛ atwedeɛ foɔ wɔ ha asiwa foɔ ɛwɔ ha how many congregations mpa baako wuo ase congregation ahodeɛ yi ɛba n'ani aden ne na som a ɔsom Awurade nti ɔsom asom yie na ɛbɛdi wo ho adanseɛ n'ate yɛn bi ɔha yɛ som a yɛn mu yɛn nsɛ bebree so yɛsi yɛ som onyame n'anim kuma mu o nyame n'anim yɛ mu ma yi mu to hɔ na som kwa ho po afɔdeɛ na yɛ adwuma na wo nnwuma ɛbɛdi w'akyi ɛma ma ɔde n'akɔtɔ poma to hɔ na ɛti biara no awie wo na waka na ne Awurade ka kyerɛ no sɛ ɔyɛ tete botan Nyankopɔn ɔyɛ daa Nyankopɔn nti som nkura mu som honhom na nyankwa ɛma wo kra Awurade nka ho no mmoa yɛ wɔn a ɔdɔ a woto nipa so no nipa bɛdi yɛ hwam ɔto yɛ gu aso gu ahyira na do nti amen ɛbɔ mpae ɛda wase sɛ ɔyɛ kasabafoɔ wɔasɛm nie bɔ ɛme ani so ne nso abapa na ɛwɔ anim nyinaa Awurade pae na asisi yie ɛtu anamɔ a nsɛnkyɛnne adi akyiri ɛnyɛ Awurade Yesu Kristo din amen na wate nyinaa akyi sɛ sɛ fan na ɔgye ne di Yesu Kristo yɛ Awurade
mɛsɛ na yɛte saa amaniwie no yɛahyɛ no so na wɔtwe a ɛtwa nana nketea ndɔ ha afɔ no ɔgɔrɔ yɛ maame awurade adom bɛku ɔne yɛ asomafo abusuapɛde wɔne asoma abusua no nyinaa ɛda onyame ase Ghana cedi no ɔha ɛyɛ Ghana cedi ɔaseda no ɛne sɛ onyame ɛto nsa ɛfrɛ na afra Oheneyere Christiana Akyamaa abusua yi ti na wɔtwe yɛwieɛ ɛna wapɛ no kwabrɛ na abusua ɛhwɛ na wapra ne ti papa wɔde nyame ase na wɔsrɛ sɛ nyame ɛma wɔ mu bae na ɛnɛ wɔtena ase ɔno ankasa ne tena anim sɛ na wɔko akyerɛ ne nyinaa wɔda Ghana wɔde nyame ase Ghana cedi ɔha asɔre abusua deɛ ɔkɔbɛ asɔre na wakɔ mpaeɛ na yɛma
ayɛ Juaso ama yɛn nyinaa no mama Esra ɛne ɛyɛ yɛn nuabaa Gladys Esua bɛka wɔn ɛwɔ yɛn nyinaa de akɔkɔ bɛto representative number 791 ɔhɔ ma fɛ na mo lɔwɔ. Eternal
Mama Empire. Oh, Tifu Yakupon, Yada, Yakupon Tassi. Muraja, would you want to send out to that? Nana to Kaka. It's a branch. You are Namia. When no young as a time, never time. You know, being told no young. We are who can. Then not to send my dear friend, and the action away. And the same here, and tap me a guy near Akko. The Shia Akai, Oheneyere Christiana, Tama, and they are my grannies, Kasua in Sian. I will not young son of Duma, who you should be after one about China and the Yaba Kasua. Firm, they are true in me. Then you are really the Sana so. Not that from a person here. But I was sick. Sir, although she see it, and no, I buy it at Anamoda. One of my income, now bread won't say, General, sir. The soul said, see a woman. Near me, once a month to say, nah. Young penny, I can't get out the other for so. Now, it's Yakada said, I don't let them mind. Never did enough for reality in its own. What I don't see, Gideon Bassett, who from Makwada, Munyam, Yasu, and I the poor, and I, a young, be any for every. Now, what are they? What a penny of so now? What do you know who wait? Ɛda wase ne kanfo die kronkron ɛda wase nso yi a woyɛ yɛ no yɛwi ɛyɛ yɛnia ba Grand Saudi kanfo no ɛne yɛnia ba ma ne Christiana so a ɛno ade no na ma asase yi a woyɛ wɔn efi wɔn awo mu ebesi da ofra wasase so wɔ ho mfa so a wɔn a yɛnya yɛ ɛwɔ asafo no I will call you yourself in now do ye. Let me answer a book young power. Yes, for oh, young boy. Then I want to work what I am. More promotion, so. They see ye in the right yes, amen. Somebody, Brad, no call you bring me. See just I will call you. A need of sadness. Na bravo sa ko yin mu. E be se ma busafo nyina agina ho. Busafo nyina agina ho ma yen. E bravo. Busafo na ba se be ta wo nyina nya be bia. Ko yin. So I demand Amma for now. Yawafra, my daily Christiana, and then my guys, and go up. The south side. We can hear it as for your mountains, Dada. For this winter, our song. No man can, and you before, broken one, offer one. No, so there. All of that, that's it. All come amen. I was one fire go in a form at the Ocean, and yet you were so sad. You are so many, and they were happy. I just not air. He said, your wife is so animal. The soul said, my son was next. Over fear teaching about it. Onga ofi ya abuko amaba kwa abedie domina shawsa ma ko mutawo emu obo and the way na bi no kwa no pasu ke bisano so na no ato the source of action the man attention and as we are every and to abu mo and also shawo sani maso na mo sani ma ni titi e mo fra
ɛne nananom ɛne mba ɔwɔ adesua mu nsuadeɛ ofura wɔ adesua mu nyinaa sansa deɛ ɔmatwem ne ho ɔbɔbɔ na ɔkɔnkɔ anim ɛsi yie ɛda wase ɛne Awurade Yesu Kristo din mu amen na deɛ ɛde atwa to koraa no sɛ nim 787 bɛyɛ nyinaa gyina wo ne ante saa
amya nyame adehye ekoso to nyina so to fo nyankopon no do no brofrase o ta no chapno no o ma mo hwesie pa o ba esi mo kra mbedua no yie mo ko awade asodie mu amen amen 421 and then I mean
Pato, film ni jamba ko. Jamba film ni ba ko. Akyamaa. We are now okay do your friend. We be are. Hey, make us me food back when I'm portrait. The photo they mean how the problem traffic. Thank you.
bio ye ba betu yi ma die so ati sisi ba bi obi ana do aso afem me said ya baba Joseph e kasa ho faro no wo se ohie be nyawa ana nyawi samre bo be so asa kaje 20 Ghana cedis ati si onu abusia na ebi se chanyura o da ka ikunya egfom ti ya be ti ya dase atadafo no baba Joseph na o pinje hai o maje na mona na se kuto bi nsa ho faro no o se na dafo de bo no sene ade asisi atoni na abusia enu skasa o be ka bi ancho ne koyi nti ya papa so obaya ne since 50 Ghana cedis je na ebi se chanyura o fa tan ko ne mu fo no ya kwe abon free o se na na dafo mo and we take the distribution and koyi nti obaya ne since 20 Ghana cedis onye na ekwadura mo fan kan pata egu fo e be nti ada da da so fo etia mission sa energy said I am a body or Casano or any ma or say so to a more time. Johnson, you're running down. I'm about almost 20 Ghana cedis. Sana Madam Amasewa, and so any man Ekasa, woman here, 20 Ghana cedis. Be my pa, only you be my usu, but you plan for my son and family. Ufuso said the end at us, and so need me Ufuso, and so Ekasamo Efano, and in Yamina. I said, oh, here be Yamwan and Yami, some record to pre-copy a DVC. Now be my chance in Yamwan, can be answered one in Koyi, and it's on some of my almost in the sky of people. This is Kano 100 Ghana cedis. I can't get 1 million. It's another 100 Ghana cedis. And it's money now. If it's a general, what you can't ask for fair. So. Somebody said, "Yeah, you have a naya." You could say, "Rap." The kind of style would be a little. What I saw, Kasa. Wasi kuruma ayini troso enti ejitanga krakra yebedu su bia no age mo meje 10 Ghana cedis na Ibrahim da mufaka kufo eni twa musa na so hima so ekasa wasu enye be nya mo na enye mo meje eno so 10 Ghana cedis eni twa musa na mami kwa uso ni ma enso kasa abusia ho eno so 10 Ghana cedis also a percent, almost a 30 Ghana cedis. The plate blood of a couple of before the making to your nurse. Ya friend Olupenia. Olupenia they can say me on a photo tax you mommy and on the song. And I just when I put on the tax I want to tax. That's what I put on the tax. I can be more first. So the Olupenia as I can play. Nigeria. I say the same stuff. 100 Ghana cedis. It is very 1 million. Bema Brown, so that 2 years the program of a country for as a boy. Depending on the economy, I only have to be and it's not a clear.
Why somebody episode of something? Say, I just say, I can't know. What say you? That's what I can get on the pre. And I just say, by a paying and this. One year, I got around. What I'm going for. So abusia mo fama so fa mi e o fa tutu opata e be ginti ya dase ai asedafo no aha sanity e ti DJ yanko Yaba Ajmai, Baby Obiano, Bomodian Transmaye, and I'm saying, and 90 years old classmate for Eva Abatiao. It's a baby of Bajama or to be a Obiano, or Bomodi about the transit at Yamai. Now, classmate for almost to be about come. Now, some can say, I told Nama made a from one. Me to me, seven quack, Nebra, a bassa, now a Yanimbuasek, a Siena Cano. The city, so what do I no one wapa. No man baby, no woman baby, now what did you near? One of the so angel high in Samska, 100 Ghana cities. Yo, Bejier, now a train number, would you come go for my idea and a month or more? Hey. Auntie Gladys, Sonia, Madame Jemfuani, Auntie Ya, Ekasa Wunie. Opsi, say Omoba Winchai, no more Baby Jamua, Wamuma and San Coca. Woman Samsika, 15 Ghana cities. Bejier, the train number, would you come go for my idea and a month or more? Sanity, Manmula.
Obari Akyamaa na so akasa Akyamaa. So oba pachimai. Babi obiana do aso afemi. Enche bia na me die o classmate for Akyamaa ka bi aunt so ne ko yi. Eno ti omo so mo ba ya. Omo so misika no e yo pepe ba ko ne fa. Abi de me kan say me run be mu 1.5. You can say pa number 1 pepe ba ko ene fa 1.5. Oba Akyamaa. Tie na e bi cheche nwura. Woni wo busia wo de akan konyago. Oba Akyamaa classmate for ne de ba ye. It will make it now. Classmates for my baby will be a young wife. And we'll be alone. I took a second. One more by no more and so Kakra cannot so about it was a senior Baya, Bibia Koyi. And the moon, Sasantina, Etiana, now a thread, no more aircraft 84 and Etiano. I am around here, you know, Papa was so Sanya, the got for I walk for it, and so Ekasani. The got for any say, Sir, Nana, whether from Noma, not as a soul so Abatia. As a soul so Batia, I don't think they will Santia, the got for I walk for it. I the got for it. One more and any auntie. Ewo akoko foriwa ehonum na tikoko kase no ewo ai wo mu na atosante a wo mu so betia no ai ti se mo mo daga ti fo a wo fori na atosante no sa family ani amako so sada tia ai koko fori fo we bi wat na mi shamo eno mo bae and then so mugo so e ba nisa ma mi ni ma ba ya o se su to e fo mo den e ma se ni bi ko no stand sel o ye o pro e ska ni mia o ma je o pe ba ko e ne die o ma se 100 Ghana cedis o ma je na e bi tete nwura o de kan ekonya egufo the virginity medical does it dada as a form of magic. Now, I'm going to mammy, or buy a boy, and I'm on as a fair. And she entered the person for me. The mammy patch of the dancer, one in the one. Moko, Namoko, as a fair. And then bring 100 Ghana and what? I'm not your mind. Any portion is the Mama Sumra. Of a shut on phone is nine. A time of a shut on phone 9. Yena, yet I say. Say Adiato, Sister Benawania, yet to be marked, and sorry, I am. A yearly now, a cancer. 80 years now, who fear for any area for yet now, you get up a piece, 1,003. Yaya, Diana won't play. Yet the one would be animal. Some fancy, a can be. Kaya dia pa. Dole sagasa ni kitanga. Wewe sika mpende ndio. Yakopo tamu ya mefu Canada. Eh. Sefo babu ya mama babu wa sefo. Ai babu ya sefo. Fred. Move from my son family, senior 2005 for about
tia ewo dwem ha no sɛnea ɔmo ɛkasa mo ho nie ɔmo si sɛ ɔmo bɛkyia mo a wɔn nsan hwɛ ɛnkɔ saa afiri sɛ wɔn ne mu nya ne bɔɔl bra wɔ sukuu na sɛ nɛ adeɛ atɔmɔni a wɔn nsɛm sika 100 Ghana cedis mo mɛgye na enyinu ju a wɔn nuanom mo de asesa mo nkonnwa 2005 fɔ ɔmo ayɛ adeɛ ɛmpere wɔn ɛ saa wɔn papa sɛnea ɔkasa abusua adeɛ atɔ wɔn ani nie ɔsi sɛ ɔmo aba bɛkyia mo na mo ahwɛ ɔmo a ɔmo nya mo kwa ɔmo nsɛm sika 200 Ghana cedis mo mɛgye na enyinu ju a mo de asesa mo nkonnwa osuafo yɛ adeɛ na mo mpere wɔn ɛ ɛba ha bɛkyia yɛ sɛnea ɔmo ɛkasa ante ɛma ho kyɛkyɛma ɛma ho nie ɔmo si sɛ ɔmo aba bɛkyia mo na ɔmo ahunia ato mo a ɔmo nkɔkwa ɔmo nsɛm sika 120 Ghana cedis mo mɛgye na enyinu ju a mo de asesa mo nkonnwa dagatifoɔ na yɛ adeɛ na mo mpere wɔn ɛ Wante ɛnum ɛkasa yie. Wọ́n adeɛ tó wà nínú assurance. Wọ́n bá bẹ̀ sí wọn. Sinna pẹ̀ntù. Wọ́n mú ẹ̀yà àti. Na ẹ̀yẹ náà wọ́n bá yẹ ẹ̀yẹ tó wà níbẹ̀. Na àwọn òkúta bẹ̀ tiẹ̀ mú. Àyè má fọ́ bá bẹ̀ tiẹ̀ mú. Ẹ̀sọ́ mú bá. Wọ́n kọ́ sáà ẹ̀ńtẹ́ iṣẹ́ kọ̀kọ́ náà tó wọ́n bẹ̀ tiẹ̀. Wọ́n yẹ àwọn ọ̀dà pa. Ẹ̀dí àti ọ̀pọ̀ ọ̀dà. Ẹ̀dọ́ tù. Wọ́n kọ́ sí kà. Castle Bridge. And if a farm more year, and then the same I would see a show of Bano, and no fire would have an city. Almost in Castle Bridge, and the Asadaka here at the edge. I will say, idea, so Sanya Bogu I Behinin and Alpha. One in them Ekasani, almost Echia, and it's a moose Adam now, Echiana, and your common Echia. You send them on Ponche from 100 Ghana cedis. 1 million titikano momeje na enyinudua mode asesa monkonya abusiana yade na mompre wo me ya ega tese ni yonko prevo na adonti sade to oni a otumi nse okwa ni sika 50 Ghana cedis ega se beje na enyinudua ho obusia mode asesa monkonya misanketia sana ega se ekasa wo hono no Senia opani ya dakwa adini nuanom akasa Mr. Nketia ene na busia hunie osi se omo ba beto na ade wo ya to woni ade kasisi ya to woni na wo mo aka hia trewa na chese entaye enuti wo mo man asusu firi wo busia no omo ma firi wo busia no ni senti so omo ma de kwa wo mo hye omo kwa one more sika 100 Ghana cedis. This is 1 million. Mama Chena, a euro to a Runo Busia, what they assessa Mongolia. After my son, I would be a no more before Suana, Omo Ekasanie. One more see. One more buy, I know how much me I can hear and Echana and Ye. I don't know the other mountain to my dear be at the Bamanaso, my dear be at the Bamanaso. Who knew the other mountain to na omuna emeyimu dwom na nya kama enti sa woti sa asanyu to na ne pasai afa wonu abusua nyina pa cho montia me enta brand of Hausa scientific to ya eya man tabra safu ya ne ya ma me catkis asafu pelifoni asafu ma oto so gwa catkis asafu pelifoni asafu ma imanu asafu ka ye ho yesi ya ma ne Oheneyere
3 was. And your first step was Safo. Ah, Orama Tedano. Amobaya. Almost say 150 Ghana cities. Ebusiamoye. The brain now that is on my baby. As Africa go me, and our refer on that Safodano. Oramonte on any 40 Ghana cities. I don't know as I've managed this way, who chose the war for. Teresa Mwakwa 10 cities. Frisch Usia 10 cities. Mesa and Sister 20 cities. Sister Sala Amo 10 cities. Sister Portia and Kuma 10 cities. Ora Amampapia 10 cities. And to two members of Swan Bayan 270 Ghana cities. Ebushamoye Nafetia Omama Koyano Eka. Oto se Wasafo ba ye. Ena man Calvary asafo. Yena ye nyina yeda mo ne ye no. Na ye mai ba ne eja wo mo kwa. Man Calvary asafo so say 100 Ghana cities. Operika tie so sura no abusua. Mo ban sam nkonwa. Operika tia eye ma ne katkis ya bo asua ma. O say 20 cities so. Lawyer mame abra say operika tia 10 cities so. Margaret Ohen, also Periket, 10 cities. Mr. Oboye, Mrs. Obo, also 10 cities of Periket, Mrs. Value, also 10 cities of Periket, so, now of this year, Pansa Mukonia. Of Periket, Yawa say, I'm a Poma, and then a man, and then I say, I love to Nakasawi. I'm a Poma, dear, of Periket, and then I make us so rapid. They don't know that to push your face about you are Lordy. I friend market here. A time of my son, a Kumapo, and then Oheneyere, it's in the near prepare. It's one of the man, and then I say by 100 Ghana cedis. It's so penny get here. Not tonight, my new woman. You, Sabri. You, just the one. Baby, Oheneyere, no. I don't know about Nusiana to send to almost for the do of money. And we tell me about a Pelikatia, Sabre, Bassafu. You were yet I see on to what I see. I am Pajamu. Emma, Sister Quanchema, send your Omukasa, Abrajama, and in Yanomuni, almost 30 Ghana cities. Sister Brajama, only on the Monaja, now in Unidua, Mode, as a Sa Monconia. Nuanum se enyunuju a mode asesa monkonya o ma yade na monpre won ayo sene mama danso ekasa emba honie emba mama danso se woni nuanum obena 10 Ghana cities momaje na enyunuju a mode asesa monkonya sadatie yo ya Juaso Mr. Katia, Baby Obia for so FM here. Said ye, Madame Amakuma, for no near, Yaya. I'm say, I'm off an import pano. It is an idea to say I told me in near Ghana cities. Yo, Bendy, any other summer. What a panum, a man named Mamuswanum, a young woman in China, and Akyamaa, if you answer me the two I had a Yabusha planning to see, never panel Abusia, or Papa, and more so a year man watching, or Pop, and on yet a giant. And see what a pan we buy, that's it, Siena Empire, yet nation. And see Sayabaya, your parents are made over, and if Sissy, Omagatia, Papa, 1 year, what a wolf afternoon. Shining in Amonia, I'm fast saying, and what I'm going baby, over fun. I was a penny bar, getting crabs, and a man. Here they jump up at Satamo. There's someone come flower, which I think. That's for Nadia. One was so on the one, ever never. And to say, I have a bath for in a baby. On the fair woman of I will show you. I'm Mr. Jebi Sukasa, Mr. Gatia, and 1 year. Mr. Gatia, Bedia, 10 Ghana cities. I say, you know, Mode Asesa Monconia.
efo sɛnea efo so ɛkasa abusua adeɛ atɔ wɔn ani nie tan Ghana series ɔsɛ mo bɛ gye na enyini do a mo de asesa mo nkonnwa abusuafoɔ no nyinaa yɛ adeɛ so ɛwɔ mo ase dada. bisankatie efo asopɔ mi yɛ sɛdeɛ yɛ madam amama nsa ɔkasa ahofa no na obi sɛ ɔbɛgye 10 Ghana series. sika nibi maa di a sɛ sikasɛm no ɛkɔ fɔm di a ɛnna na abena saa mo ba nkadum bi ba eti si yɛn twɛn mo di a yɛ mo nyi wa ho. sikasɛm na yɛ toa so. sista biri wɔ sɛnea wɔkasa Mr. Nketia ɛne sista sisi hɔ no anie ɔsi ne nsɛm sika 20 Ghana series mo mɛgye na ɔno obusua nyini do a mo de asesa mo nkonnwa antintowa ɔno nso sisi 10 Ghana series Mr. Nketia nsiw so na ɔno obusua mo fa nsesa mo nkonnwa sa mo nkonnwa. Yo, so you know Junior has done for that idea to us. Samre, and so whatever come and say, a Pamu Abusia, and as I mean Abusia, Mr. Katian Abusia, so I say 20 Ghana cities. Momajan and you do a modi as a Samukonia, Madame Rosia Making now Australia, what you say, education office. I say, well, you're young Harvard education office. So, Papa, for so from here, said I don't know police in the Epasa. I have one town, the guy, one of the Bushia, almost a mama bay, but yeah, 15 Ghana series. Now, a bit of Chambra, with a car, a cognac, and for a vegetarian. I shall follow him. Mayor Joshua, Mr. Awudu, on any Mr. Awudu, Yamikan, or no, and upon you, a year see. Send your worker up there, I my wound, and or say 100 Ghana cities. Moment na enyinu tu a mo de asesa mo nkonya wo mo ba de mo nkoni o na se de nyum na mo sa bo de ta kire dia e de enka omba bo ko ya ya de na mo tuni mo nge se ya to su na se sika sabno enya e my dia ani na my dia bi da ba ma so na ewia no afroma abra ani ni ni no so se ya Mr. Luka Niniano, Ekasa, Mr. Kediani, the Bushiamo, Elie. I say, oh, fear. This is a whole fear. Yeah, and Kababusa, this is what I said. You know the Tomu, nobody else for fronty. And now, Sikano, Akaya Kakrebi, and TJ, and you know, Busia, what does a Monconia. It is all Cochiana now for trust in the way who will be a one. Now, a Panfrano or the Atuasono. Joe! Joe! Abner! One union, the movement was so familiar. Senia! Mammy, at a man, when any baby crow. Did you a man, Mamma? Did you a man, Emma? And Kawamaswa and a couple of weeks. Wama Emoswa ever yasi. Na kwa mudi and Kawama Atlantic, Wama Yamuswa. Sister, who had to walk us as a 20 Ghana cities. You said another and so any Indian Akasa Mr. Katia, when Wabusia, when you're 20 Ghana cities, or someone in the Minutua, but as a Sam Moncoda. Send another bit to idea, Samuel Juaso. And he's the clear also from here. Said I am a customer. Wachaura, also Kasamo, also 30 Ghana cities, only now every second round. What I can't open your
Woko hospital or not better than yo na me Juaso Mr. Ngatia no abusia senia sister Techiwa mame akonkoma mame akonko ne ma senia omo enkasa mo honi esense eye no do so na omo ene na mu na mu ko ebanti omo etumi entrance nanso senia omo kasa mo honi 15 Ghana cedis mo media na enyinodu a mo de asesa mo honwa it's a badge man. Osi omusa sika 20 Ghana cedis. Mwaje na enyinodu a wode asesa monkonya. Oba kwia fo so fa bie. Se ye o to srebo. Wono so e kasa no. O se ni sika e 200 Ghana 20 Ghana cedis. Yo 20 Ghana cedis. Perform it baby. And I'm on the air. The flow loyal baby. 2 million. No send Mr. Ajay and the Africa if you are a hono. So Manu Musia, Mufa Edisa, Mr. Gatier, Sasa body will issue so not to near Buscanina, Ghana cities. Mr. Billy, also so I saw from me, send Madame Baby, and so any Mammy and in your Mokasa, Mabusia, 20 Ghana cities.
Juaso, the Juaso Casamso. Sister Braba, send your orchestra, Mr. Kajana Bushiaho, and 20 Ghana cities. Or somebody, I am with the Assistant Mongolia. Madam Aisha, walk us down. What's the idea? Free, and I'm still free. And they did my dear. I Sabri, Sasibia Media. Said the air protocol. On a day, said Omocatano, who may get 15 Ghana cities. It is only 150,000. Aha, 1 year. I know more, Aka. I'm not here to Metiha. Your friend Mr. Ford. Only in the animal. Some Mr. Ford, I make a money to pa. Now, I said that the mama not to tell. Over 20 Muha. When you are over to me, up and in time. I went to Mama not to tell. Send your workers some money. Or this some of my men are from this of a bad one that Yamana Mandanoa. What to become San Wonko. The Samska 60 Ghana cities. 60 Ghana cities. Can it is Ghana? 600 Ghana cities. 600,000. 1 year. Now, in Uruguay, what the Assistant Mongolia. Yes, trust her. I am your payment empire, but you will be allowed to also offer me. So, there, a year, Mr. Banks, and any at the South Pano. I was on the corporate war pano, as I know my neck and still go down discuss. No matter what you actually told you, and if it's a very near by now, I'm some say 50 Ghana cities, it's kind of 150,000 1 year, this is a general of a company. You don't for you and do. What is your police in it? What is in the war entry? I'm Amuya Mubipia Muya now, when you don't know. Or see, Sawaba, Nasa Uma Mida Foma, in some 50 Ghana cities. When we push our major, now in Uruguay, but the Assistant Mongolia. Say you do the idea, the same good idea to us. A year, Mr. Maswell, only Yiki, said your Omota to South Arno, Omaje, 40 Ghana cities. Ghana cities. Yo, Honorable Sally Ni Ajiri Blanson. Senia, Okasa, Abusia Hunie. Ose, Abrantia, whom I met from no one knew Elko, was one away the bodyguard. And it's all going to be on Elko. And it is about the same. That's all I made from what to be show Quanta. Nisati, Sir Obaya, Nisam Sika 200 Ghana cities. But yeah, now no Nianum, and you do what the Assistant Mongolia. Shefenti, Yadanasi.
Na modi asisa o maami enkonya. Yakubi, lada wase, na we Islam. Ye pa cha o be jiro be bi ho bo. Wo si bi na ka pa bo abu be hu no.
Anabusapani esemema omanfo nyina nte obi ba ane yɛntwɛn kakra sɛdeɛ abusua esemema abusua nyina so nte ɛma ɛne abusua nyina obi aso nte ana ivi kura ho bɔre bae no because nyɛ obi nyina ne bɛkɔ ebi bɛda nyambo ɔkya yɛ nkonta ansa no makɔ ɛyɛ deɛ gya wayɛ ne nyina abusapani sɛ yɛbɛtu apɔ ama obi biara nso akɔpɛ baabi ɛde na redeɛ no ato ɛno nti nyame adom ɔkyena yɛ maame ɛpɛ buo no yɛbɛkɔ kɔbu no abusuapani fie ɛwɔ naafoɔ bɛkaɛ no abusua no nyinaa obiara ahu na mmerɛ a yɛde bɛkɔbu ɛka no abusuapani sɛ ɔnkɔfa 30 biara nto so saa 30 ne na ɛto so koraa na ama late yɛyɛ naba no nti nyame adom no adom bɛdom yɛn na yɛ nnuam dramɔfoɔ ɛdi ka team ana akokɔ ne ɔdi ka bɔn na kyɛ sɛ abusua no asena busua na de asena busua na asena busua ɛda obi biara se ɛsɛ wɔbɛtumi bɛyɛ ɔmɔmoa na yɛtumi apɛ yɛ abere watia apɛ no kwabrɛ ɛnti na wɔte pɛpɛɛpɛ ne nyinaa ahyia abusua pani fie hɔ ɛhɔ ne yɛdi ka buo ne kɔhyehyɛ so wɔ hɔ ɛti yɛsrɛ mo ɛmaa no titiri ne mmaa no yɛsrɛ mo na yɛ a motaa kyɛ paa ɛti yɛ a mo nkɔntɛm ne yɛtumi asɔre ntɛm akɔ obiara kɔ ne nnwuma so wo sɛ ma no ayɛ no ma hu boaboa no asɛm no nti yɛsrɛ mo a nyame adoma na ɔmɔto pɛpɛɛpɛ ne yɛahyɛ ka bu no ase na nkoro ne awie no obi akɔ no baabi yɛn nso yɛbɛgyina ha yɛdwa yɛn mu gyina mo no ɛyɛ me somfo abrada na mene me nua bɛma ɔfɔre amoa Isaac nyame nhyira mo ɛme aha sɛ wofiri atwe deɛ mefiri atwe deɛ mefiri bereku me maame na da hɔ no saa ate yɛsrɛ wɔ mo kɛta mɔ ne nneɛma mpa yɛ akora wo fa bɔ ne mo so ɛne mepam kyɛ yɛbɔ mpa yɛ ɔdomfo ne wɔsɔfo nyame a wotumi ade nyinaa yɛ yɛyɛ kan sɛ aseda ɛnka wo din wɔn na ɛnɛ da yi wɔte wiem ama yɛyɛ ma yɛdwumadeɛ nyinaa kɔ wie yɛmfa ɛnɛ da yi wɔmeɛdeɛ maame dwumadeɛ nyinaa kɔ wie yɛ asomdwam ana deɛ kan sɛ aseda ɛnka wo din yɛyi wɔ yɛ kamfo sɛ wo deɛ ne onyam saa berɛ yi a abusua ɛba bɛhwete yɛgya abusua nyinaa hyɛ wo nsa awurade pa yɛserɛ wo obi biara ho ban no siesie obiara sɛ obi biara den wɔn a ɛfiri ɔpɛpɛ mu ɛbɛyɛ sika ɛde wɔn ahoɔden ɛbɛbɔ adwumadie yi nyankopɔn deɛ kan sɛ sɛ obi biara nan mu deɛ obi biara hwɛ deɛ papa hyɛ ne nan mu na ɛnsi obi biara yie wɔn a ɛbɛforo kaa so so yɛgya wɔn hyɛ wo nsa awurade pɔfo obi biara kɔtɔ asomdwe mu ɛsadeɛ pa tie na obi biara sɔre ne ɛwu han fɛfɛ no a yɛde aseda a ɛni kabea ma wɔ awurade aka sɛ wo ne yɛadi ne yie yɛde wɔ ase yɛkamfo hyɛ wɔ anuonyam sɛ wɔteɛ na wɔyɛ nsa ama yɛ wɔ yesu deɛ mu nti amen. Yeah.